Medafo asem kese bi esi na mamema wakwa aba efa wombra emergency Ghana TV eso na ene asem a esi nyina ene se okunu bi atrene ne nsa ewo ne yere so wanhye nyankopon anim edisa nyamana nsem we wabro ne yere ama wo hye oba nanim a beka se ne wadi to dimi emo ama na tu woni padua mu owie ya nso ho a wasan so aso oba anim atwi na se ewo fom ama wo hye oba ne situation wo msisi ana ereho emobo na Awuraba na kire ne nsemu na kyese yensem bebre yensem pi yenkọ ne yenkonkotie ne yefe bintu ye hofo ne ye ne yekoba ya enu nti be ma edi oba no efa sa kwan we so yenkọ ne yenkonkotie embra mame akwa aba ja papa mama ne mame oho te say nyame adom me ho ye fansa gusokra na rest ye de nyame ase me medin de na Krobea na wo Minsu midin di anti ajwa pacho mame ti kuma se heya mi pacho ai anti ajwa enawie yi edi asem na asie entima wo manim ha nana me da ase onu abedwafo nyina mpanyine kasa eden kura enipa no ne be kasa bi yemfase kai ntwa asem ye de ano na eka minsu ya na metie mu metie mu pa 24 hours obi kodum radio no kura na mbofu papa no kura kodum no de a wono de semini ni mienu de na ye buga wow enu nti awia de me ba ya aboko me wo ba ya wo ho a be me bi afa no nyese wafa no se be ma no mpoyeni no na wabafia besre da bi sabio enpana twen na ne mafo de omkotwetwe mpana na nka ya aware na ne ehwa se bia bibi be koso saa nanso abrantie no wonye na adwene so obeye saa de no wo mutena yemfie nson akonwotwini ye wo yenti wo ya eni pentimi nkopata efiti se me ba ne nso kura wo ja ne ho amane dodo enu nti obi akopata kura wo wi a obesan akonti se obi ato na sawra na nanu de ano odden pa wa buru no beburu mpredu ye wuo pa wodene saka na anu woku no ena msi wo de menye ntena so eya ye kwase abu de twato okra wo mo ye ya ye nya bi no asem a meti ye ne sabe ma ne ka se me ka so abusuafo nim nyansa ye ba abeche me agona busua wo be ka chezi nim nyansa ye ba abeche ena msi me de police asem minim di yemfa asem menso mempentokwa me ba wi asem menkoda mingina bontin wo tise me no obi akwa na chese me am better half na me ni na aye yisa aye so ena me ye ne se ene me de beba ene sa no pe me ba ya ye ma me frɛ no a wono nso afi no abai na asem ni nyina no na me ba na so odin maka cha ne se tubra fie na be ma ne pe wa o mesrew na nko nwarew si e kofie na kosre ba ono nso de wa se wa mafie ene wotene so na po da bia ne baketo a wawo no akora ne yarefo wonyem wobono saa ne wo o ma na duane ni wo ma ne scan tohwe oba ne nyem no ai wonyem nyina wobono ni nyina sabisiansefo bedi adanse a asem a yeke wono a na ti honom so entina na de ekọ no wo beti edako no wakunu wokunu wi a efunu di fo woni ho ana ekoka asem eni se me de bedan mo nana bani bia ni do ho awura wo ho te sai pacho nyame ando ye fra o sai pacho idi omo de frame ye jewa pacho o de ya akwasua ama afia pacho afia jewa pacho o te he pacho mo je so besiase wa wo say afia jewa pacho mene na wotu ba me won kula different so wa nti wo manyina aye say 5 wa wo me ensa dada ena one krachi we na ba wo mienu oba ba ku be ma ba ku boy ne ye friend say pacho ye friend ju by dudu na nim say friend Blackie Joe Blackie John Kofi ni di ankasa but di an omudi nim no pie black adwuma ba na oye e wo besianse ho pacho ye mesini
Oye Mason ni. Pacho. Uhu na che. Pacho. Edi be say ni. 7 years. 7 years. Pacho. One ne ba panyi was saying. Pacho 4 years. 4 years. 3 months. 4 years 3 months. One yoba. Oba. Your friend Achadi. Your friend Achadi. Loving Achadi Kofi. Achadi Kofi. Na momra mehwe. Aha. Aya de. Hey. Na we de ade adenko. Ah? Ade adenko. Wodi ni bibi akobo bibim di aba be fa wa na se de ade adenko. Ade adenko. Ena aba ya tomrom kama te se wa wuti hwei. Sebe kwabra ni betumi aye usei. Wodi atiefo mo amomra na mmehwe de mekan. Me mfama no nka. Na mo amu hunu. Mo amu mehwe. Oba de achi ame. Akra. Chira tiefo se ne da so ya wo no mu hunu. Chira wo. Yo, atiefo a muntimi enko Facebook ni YouTube na monko hwe bi. Sabe awre ya yene no edi enkomo yi. Ono ene da so yi. Na se wo hwe awra no a oye nipa tuntum. Oye tuntum a wogina so kama. Ni tuntum no omfa nku bia ensrasra so kama na wawo ni ti no emesa. Na akra se wokọ nani enifa no hono a efiri nani achi hono eba nani ne hwena no ene ho ne di akra wo hwe nani mu a enhwe ho nyina wotere na abobombumbunya na nani ne kura de ote a enye yie esa nifa ho no de wote nani na enye yie wunhu nani kosua no enifa no nko an otime boda ne kakra ndi ne fa ho ne de ase obi a se yedi ahoma so ne nan na ye twe ne form na nimu na da form na wotere kosa ana obi ase ye hwie nsuo chi egu ne suo menim ni akrache ne de ye no asabre na nimu adeda so ne de akra ntimi hwe ne mprenu wote na ninu kra so a enti na nini nyina akata Efia o hwame a uhume aha o de meme hwame mebuza o se uhume na ni ba ko nu na ehuna de se sia Krobea bisa ne se uhume no just wochia no ho ede na ni bongum no mom na kohwe no enifa no de enhu ade se sia ya ye kasai na sa wa so ba konso nti asem enifa no so woche se nifa na so nifa no so nti asem se ohwe a ni tifa ho ne de akondem na ni no enhu na de se sia na so so asi obekom kra na pantan side ho no kra no entime nwesa ade side jaw ai ho no entime nwesa wa hwan no bonkum no jese wo pre aduane ne ba bonkum azin company si aduane hye enti ne ya afono mienu eze na afono na akoka ba akokwan bi so vize efa ho no nya adwuma ni fafa no ni ti ho ne de enya adwuma okay ebi okobo okro no ne ya tie no de a krono ben pa na okobo ye nti aye o sei Pacho no mo okro. o mo krono edi pa na aye o chirichirimu na mi hu di aye o Pacho akura na otosu mienu na ho mfa no na Dr. Maye report se yemfa akura ne nkuji kesim na so ma me se o bibidru anka atwade ne edru bi ti every 3 days bi am de se akura ba mi hu akura na mi hu sesan bi yawo na meka se doctor ne mprofu ise yale se ne na bia ye na bibidru ti de keka kono atwa e behwela akura no ti o ma miska na me fa ne dane akasa we inside na me pie yenso ye bie ba ye di 3-in-1 ba ko esu ti nam ti 3-in-1 me hwe de na banana mpi betra o ma me so aba betra ye nchen ni nyina no ma me no entimi ka hwe nchire ne ba no nti o wi su word bi ma me se me wisu afo ya kan say o mu ye ni pa de no mo meche ne dada o fa wa no ne bre bibi no aha no mo meche ne dada se wo wabusuafo enim ti ade no mo meche ne dada ti no na me hwe tu me no kana makan ti de mi anse twede ti me ko na we ni me nu de me hwe wo kuya da ne week in see ti me ko twema kunwa no na me titoye no osum no de meni ni twifo o bo twede na me hu ade ti me ye ma hwe se eni panso ba mu ti me ko inside yes me ko no na kunwa ni cream na o so me ko echi
atade ne nyina ho enti bra wo hwe fom no na maame ne nso wo ho no nti ga bi nso eton kosua wo aha mensa omo ye mfantefo na ato me pono wo matamfo anim na ga ne chi kosua mensa man maame ndi tobuo ebra wo hwe ho no no si ma ato me pono wo matamfo anim hwan ne ka asa eye ma ase no ene ka asa o se hwan na ato ne pono wo na tamfo anim o se ne ba ne bo me no no so wato ne pono wo na tamfo anim aha na the reason why wakasa ni say bo me mlebi tinamiti eye akunya ba ku tisese ena me kotenem nti onu na boys ni to ade boy ni to ade mpacho manu sho aha o de tena se ho aha o to ade enipa ni to ade ena me koji scan de mu ya yenso ya gigames aha kire mo nya akonwa ni yemu ano mo nya akonwa ni o de menhwe nyabotre aha nti me koji scan o se me gina boys na enimu sa ena obo me ma me hwe ho ena boy ba ko sole se de wo de ya akola no enye na ya to ade na wo ba bejiska ye weri ye bura ye so bo na boy ba ko no so mo atwede na de bo no e yo no so na ni fase ya na boy ne enti be 3 days na wo mo ni sister mi ba ko ni sister ba ko ena ne brothers mi enu ena mo bai makuma ni bai be di matam sa ge na me ka so to ko shama ma anhwo na ge ne se me ntwa so enti boy ne ye me sa de no ma me ne ka se wo bo me banani akotwe squad me abebo me banani a na oba ye say de ene me ni agmato me pono wo matamfo ani enti no wisu sa wedu se be ma ne bo wo no be ma foforo nso ebe bo ni bi enti akwaso no wo munyina hu de akwaso na afi de boys na me wo mo enti ne ba ne ye wo sei no ene o se wo na ni agi wato me pono wo na tamfo anim na ni agi wato me pono wo matamfo anim ena ma me wato ne pono e wo na tamfo anim se me ne me tamfo no ene o to kusua mensa ediye okay afa mi enwura ma wade anim matena emfie nso one saa jonko fie o ye mesi ni wo adwoso besi ase no ekwa be na mo fa asushi aye one krache no boy ne de no ye madamfo nti me medikin atu kwan first one nti me baaye no e na adamfo ma na me hwe me ne be ma bi ewo ho ba boy no na adamfo no e be ma na me ka sem ne no na adamfo no ba me de asem bi atu nanima na boy ne so jai je no ne me kikai e na me ne trai na me sa call second one utu kwan second one enti ono benkof John Kofi no wukunu braki sesi na ye wo ne nadamfo ne twempna enyo ono nadamfo na hwan me madamfo aha tini bai na Kofi ni de na wo ye me madamfo pa e na one obema ne wo hodada enti wo ka bibi fa wo obema ne ho kire Kofi na ase me madamfo no aha na wo ka wasema kire na me ka ma asema kire no e na o si jai bai boy ni dem ni jai be 6 months ansa na me ko another akwantu no aha makwa bampiri no enti di kan ko Jordan aha ena actually me ko Lebanon okay Matthew enti before sa wo be ko second akwantu no ena braki ni se wo pe ena on ne 6 months aha ena utu kwan no okay enti na ye wadamfo mpo madamfo ena one wa ba be twempna ena sese mwatena be du sa brewi okay entokwa ya ne ba mo ntem no ede en ho ne ya ne ntokwa ne kofa ba wono ne mpese meka so bia but wono nso ne amanfo di nkomo kasasere ena me nso ne mintimi nyemum sa ti the best thing se me nso ye say we blay ya what we
oye madam for pan no kra na nse o de ntokwa akọ no so na meka chense ade no wunyai ono no obenya senka e bi atena hanum se ya na se 24 hours kra no maya de maya na yeseme ena de asa kofa ntokwa no ba yese me wo akola no panyin no o ma me ne betran yesu so ono wodi eye ono wodi kan awo oba ba ko sa confusion sa ena ma me ne betran ne so a wono no abaya ne de o ma me be fa no akora no kora wo 10 years to 11 years ma me ne set confusion we a no woko enti de wo ho no and then last and then week I'm catching and say a dine when and yet dine abo a intabo dine any abo ain't no any quine so more mammy no a bet try and chance I said me car say pamo mammy but if your mammy be a bed 3 days and now 4 days be a now walk but mammy is a mammy the woman in abba na me ka se sa de mintimi se se be man so le ahomache bi abe 3 to 4 mo anwale ansiesie me ho a ma me nsu nim se e bia na ase ne me no adwale awie kula no e bia wo twe ne ho kula me siesie me ho nti se tamu bi timi a nwale ana je se boy we nsu no mo nso bo yin fichiro a na bia makọ anoda omofi o na makogina ho no ma yede adwale asiesie me ho ho nti maame ne de boy no eni maame ne ni hanom de ya problem bia ne ho asi yentem enti bia me obeto atade enso ama me maame ne mi habi de woto ma afia ne mi habi etrebe ya amabo no me sa wo betimi atuka sama ablanti maame ne so abode se etre na bi na hye sa yesa me ne me kura enete ne maame no ai maame ne betimi adi matam sa na msoma no akoyi meka na msoma ka bia chiro because I dey mama why you wadwe kura sa won soso na maame no ready a obewi so ama no maame no e bia me maame be chano kakra na so one maame enso wo hu ne banana nkotonkoto asa wo wu ani ti dia wo ho no se maame ne ho dia problem bia ni ba maame ne ba na problem aba na se die enti na maame na ba wabusa hukunu no me wo ba no ko e na me ka say entokwa first one isi ye no e na maame ne so enya ntokwa ne bae e na ne baba ya ne bedi matema na odo maame ko ye say o ma maame ne isi hanu mu bi kwansi se na wono so akota na aseso nti ni kunu ne bla panyin ne kwa adwuma no e na me kura ne de maame ne bae ti wono kura de ne man so tete akira hanu ma o mo se o maame ne sa kwadu oka ho nya nti ona me ka kire nse auntie ne bra ne ba na msima nti mo mo hwe ba bia me ne mu nwa ketuada na masa akofa mo maame na was maame we de yenti minga na mse ane mo ha dan mane me maame no onye metamfo sabi wa anwo ne bakodwo na enka me nikunu ana me ni be ma me bia nka me ne be won kura ne mienu ti the best thing some onye asema me kan ya no o sha wa bom prebe sei uncountable obo pa me nyim ketuwa no obo me maame afide maame na me no maame koda me kokoma 4 days be ma no bo ma kokoma report ni nyina wo ba me maame so wo ka kire me say ebia nka ye ba ha no man kam de report ni nyina ye dey e ba anko ma nka meba na se maame nsu mi se wo ba ha boy ne bo ma kokoma obo no babrum prince ansa na wo ani se akola ketwa de kura na mo ka se yare bi wo ne ho no akora nde na ha no ani se ye boy no na abo me abo na ma akola na be sa wo obo me no na me da hospital no right forms ni nyina ye den e wo enti ye no na akora no kura wanu onya 7 months 2 weeks pacho ma no hwe ade ne so onya 7 months 2 weeks tina sa ade ne blame chi metimi we me aba 2 weeks ti da ko na mete wono ma na me hona mo ye me basabasa
na me shata de we ya na me ntimi ko na anti se onim hospital no kasa bridge ni so wa me woto for me friend na was ya na ma me na enwu kwan na enwu me nti a kire ni ma me bi na adam ne ba ho no ena obefa me no ma wo wakọ to baabi me woto na ya frɛ wo kunu no be ma ne sesei aden na ma me na enwu sisi a okwa within ene ma won so die ene emfa ho se me tena ha no ma aya me kodun so na herede ti me ko ebe 30 minutes na your friend ka kire ni say ma wo no ma me bi wo your friend girl waba ena woman bi so otonpi ni eyiwo omo na din tuma ebe kata me wo to fom enu onu busa se wawu na mawura yi afia saade we yi a braki dwonkofi wode ye wunyina chi be ma wonyem no obrowo wabrowa ma kwada a wawo nada ne yaafo be ma wo bo ma utumi kokoma be ma wo bo ma sebe asema ni dance ye no yetwa bi ho ne ye de aye dance ye se ne wote wone de waye yi na be ma we woda so de na chi adai afia adai ha kanokura no nana samen kasa kakra nana me pa achew sabio mi ame wo ba ne magimi na me ba ne de wa ne gimi kra de me hu du cha me de ne be 10 times okọ ya wo ba ye na mnim so wo kan si asem so sika wo de ba ye emu kapre bakura me hu no sika wo so de akota asase me asase ne kra minimu ho hwe ena wo so kotu aka no wo de be ma ne din na aye na okoye witness be ma na kapre be ni wo koto wasase wo nuanom wo ho abusuafo wo ho wo maame wo ho wo fa no nyina wo ho wo papa na eni ha fre wo bi no medi adanse e ma ho wo so de be ma ne din na akoye pepese no ena wo wodi adanse ama ne sasase no ne dia ni nyina aka ho bi onana wo ka so nso ha wo se meja pade ena no me fre ye ka akire mimi nu aka akire nkroma no wo be hu no kra weni nso ena wo ka kire me sante se na eko ena me se ene wo mra na brante ne so obefa asase na sense wo beche no de ne de ama na sense wo de part ni sika be ma ne asase ne to ne sentiji usika na me fa asase no eye chance e be hwiri nipa ni nyina aka ho bi wo so aka kire ne wo fa ne se na japade me so won kana sam nkire mo no wati wei enkrofo hu na mfrem abonte a momane amane a mente hwe metia ne se wo enu de e be ba be ka kire me anti sawa ma beba na lenda wu anti beba na yakum no beba na be ma na kunu min so enu nti sasem nti bisi ase hokra min ko ho ena maka cho se brabet na wo na nakura na wa bone dan na yemienu na mpa cho so de onim ho mo ya ma nan wuni abaako ena we nso de abaako mo mienu ya cha ma mo se momfa ama se bi yenso yetete ye ba bia yete enti kwotena fie ho na brante ne mra fie mesro so obeware no meyo ho ade no mfa wonkona ne ye hunu se ya je utiri sika nti so odi hukum a wonkun ma ka me bayin fane tinye ene wo so ate ho a wo ye ne saa no na de be ma yiye ni nyina abusua no mo nso mo nka hwe da bi yanka hwe adai yanka hwe kire se wenu ene ye be ka kire ne se mesi tu brafie na be ma ne mesre waware afisa memfa wo ma no obetimi akasa anya no kura me kura anya me ne nnete minimu na adwene de so ho brafie no mesre se wo pe no na so no so pe wa no me yo ho ade makasa wo mfi me wo ho ya wo kan abrante na bro no mesi na bro 20 times o ena ni nyina nso mo hwe senti no ka kire se ye jimi no ye munya sa ke ye meche no mo ka kire bi se ontu firi ho awontu na bisa ne me ne nnete he ma ka woni no nketo ho no nyina ka de ho ba akokoro wo so de bra betene fie ho no wo ma osika kora betena ho be ye adwuma wo to aduane a obedi bi ya kasa mintimi na mi bisa nse wo mo di moja ena ya ade no ana na sabi ye kora sabi wo na mesro wanim ya ye ho ade kora ye nyina duru se ya ye manyina anyinyini koro no kora no ye be mentimi nya wo saa na wote ho
bɛmɛ wɔnim busuani bia wɔntu a wotrinsa wɔm ka sɛ ma behuna nimu na kyerɛ me ba abɛyɛ wo kasa kyerɛ kwala wɔ yi a ɔnte ase wɔmma entina na momisa na mame so wɔm di mogya na akɔyɛ bibi di a wɔm nka ma mentie Lenda ya no na mentie one boy na di mogya fra bi Dabi. Munye bibia. Dabi. Enti die nti ene wabusua ka se bebreba abo yi ye otumi broma kokko manyina no firi saa ho no na bra betena fie a omuka wonti ade ntia. Patronye bibia. Eye bibi me de saa ansa we de bempe. Se nye bibia. Usu ade na usu enye bibia. Enye bibia anka usu. Enti eye bibi die nti na abusua ka wonti afia. Nanom patronye bibia. Boy no open pa oh. Sen obi kan se sabi misra me kan bia ni wa wona na tamfo atanada. But ni nyina nso yakugina maame ne so. Enti odi esesi sa makoye police case ho. Me patron. Patron. Okay, ye ba mu bi. Ye ba be gina mu bi. Am yakwa akọche boy no. Open sa. Me patron. Afia Nana yen a yete hai se ye ba wase mu a sebe ye ba no actionly ye duru asem bia mu a ye pusu asem no ma hu se ye dua no so se den kura na edua ne wo so che na akwala abaya hwia yi enye because of ye dinti ena na awura yi sebe wo so ne ho adigu amanfo so yi eye a ye ne afre awura ni to order na ye prosecutor yi wa anya na dwe kura se nkoko akokan agum enso eye nya na judge ka se oh the otake for kan ye no so fo aso a eno ano no anya yi enti se ye base mu a ye wo so asem no ti se dua emframa jampantrudu bi atiasi so no enti awura yi owura no ye pese ye ba asem we mu bi se ye che no na court ni ehu a ye de ne batum o pese ye nya ne sa mfa ma ho bra wani me patron. Boy no washe Patron ni me. o twabi nso Patron. o twabi o so twabi Ba men mai bia na mdididi. o dididi o twabro so Dabi. o tumi twabo Dabi. o twadididi Patron. Boy di enti na ma pe boy ne sa afia Nana di na ma pe boy ne sa nya bibi. wa ye odai Anya me hwe. wi fo nso de na de me kan nyina asase ne de ne ka ho wo se na japade enti Afie. de kom na se wo mo mienu na to ya won fa ne part ma no no ntum frifie ho afia me na no ka so ba wa no kra de ewiase nyina ma agona busua me nko a mempene me mempene okay so opede a afie Nana me se boy no obi beye ni bibie no na wase se wuti hwei waso ba ko nte asem yie wani hwede ayeyi obi busa wasem a kyese wachia wei na wo de abeti asem no de enko ana boy no de aye wa Nana patron nya me hwe. o ye sure Patron. akwa no wode ne be ma akonu bibim de abefa no me ka bibia maame wo ho boys no de ebi no mutumi ya no na nka de enti na ema ya ebi nti bi hu jai saa de no omo ye no nipa bonfo ye no omo de wo ka ho na ye no aka kira o sa o ne abaya ne be da afafa obe ma no de fa no no ate no eno omo ma de fa no ye nipa bonesam ene nsamfo ena mo amo ye saa de ne de ma boys bi mo omo nso de kodi saa nsamfo no mo ye sebe enipa de se naturally odo ne ba saa do na edesene se sebe wo koka obi asim enti wo ye yi ne saa na wo ye yi ne ma wa no wa ma de afa ate no o se ene no enkoda onya hwe osa akwa wo de bibi akonu bibim na abe yo no akoya obede kura no akuno obede no akuno ana wo hyew pa bi mebi so abusua so enti na wuja na ye o ya saa Patron Dabi. ekom na ekunu no wasan de no monsa
Okay. Atie for mema mabedwa fonso ensembisa akwanya na onomo abem. Famous mirror eno okasa na Krobea abaya we na busua no ensese wo makra kye ne kra akwan se onware sa gawe obekuno ya mensa se we di odobambam pa o la frempon eno se enti we nyina ye in the name of aware na Krobea edienko edienko ya bema woni obaate na sebe saa de wei na ade beye obi baba ewure ya wotimanim hai tomrom kama o tomrom kama nenso hwe ya bema tumi bo ma utumi kokko ma nyina na ukoko makra ba na fia na wontu ho fumfiri saa ware ewe ase satan na me eketuan na wonyem na wonyem wa wontumi mfiri aware ase aware ebekun yetena ase aware fo aware tantan wei afia yetena ase be ma hwede be ma ye wanim na akwande obedwane afiri besia ase se wanwane pa besia ase kurom no asem beba da before ye ka ne na wa afidie wei so ye ne wonkom ya numienu nkom besia sikurum ya numienu nkom ena wiei ejoso dovusu fo commander wo wadama mechiachia wo ena meba apuna no dovusu fo amwo ejoso nyina no mechiamo Francis Ajenu osi akra Krobea kajetia Franat Plus Enterprise for nana yenso ye show pa wate obadwuma yankopon hyirawo hwe ade enyawo a sebe ebetu ani no yensensene so yetu ase samia minim ukonkro nketu amu a first ya ne etwam fofon no sebe ye papanom ye nananom mema kantina wam akwa bukwa yesie na bia yedua odi emfa de say ye de adua banche na bia yetu awie na ye nua bio ye pese de beye bibi foforo na bia enfofon afa no eto de bia ye kokko bro banche na ewom no ye se ye kokko banche bode ti ye kokko bro ni anya bi ni aba beton na so ye dem se ne banche dua ye ti basa ye fase kan eminim ni akwadwo de ye simo ni yakọ enfofon ni mu ni ye do ewu na afei yahye na se wutwa na ukotu achampofie no watwa ne soro na wohwe se ade emedemani kɔ ho a ebe wo me a se achampofie no metena hɔ ademani akɔwure ma wo me ansa metwa na se no na metu champofie no atofom se be ya enwomani sana braki dwonkofi ote wo ya champofie a yetwa ne soro ya wani tua sa wode wani ko ibraki de wabese wani wobetu wani wamu akoko ma de edikan obu preprawo na sebe ni nyina no na oda so de dachi afia edienko bi na aso odem ena ujaye nyai ana se krache na wonte ne ho jai ana wa hunu bibi na ama wadie ya wo kun kura asete oda sote ho enti wo kun na wo wawu sebe nka wo kura na wo wotu kwa mu no na wo frɛ na wo kase na maami na enwu no saa ho na nka esi uja no saa sam no sa wote wote ade na ɛhɔ na wo anya no be ma wo wo ne ba no pe wuo sense wo san ba nkwa mu biu saa be ma no ye ware no ade na saa bread wo anya na fia ejewa me kasa ho ada na sabre wa anya no mama ye wote e ba bi nka ho o wa wubi ti o ba bi benyini na o ye o sei na o ka sam kire no no ntia e be ye ode e ba ye o ma me na ebre wa o si afidie ame no o hu sa ame o ma me
na o ma mentena se na ba ya te sew kwabrane a sebe wonnim num firi ba bia ennim ni nchi o meku no onwane nko adai ayurana ma meraho mama meraho ne pa enti John Kofi mon frère no fonso e ma msisi ya no ma kirem die nti a awurawe wa ye nse enti bra enti wo se blows pa no de ye wo sa de wi enye ebo enti blows na atumi ama eho no atwitwi sa ana sa de otofom na no wo twe no na ma meti ho hwe oba tan awiai afiaje wa asem ato no abaya na asem ye meya na mabedwafo nso wa ha mema wonom ensemisa kwanya no mienu na onom abisa awurai na afei bema no a ono na aye awurai sei oho asem no na reho a eye ne se sebe onom anya wonom asase bi ena oba odoni kunu onye ne ho ade o nanso onom abobo entabodan nkenemre ye mu abaya abaya wowo to sei na woti hoi na sebe o ka kire ne se wode na ekoda ntabodan mu ujiri sankede ne besie nanso ope emfantini abrantie yinti wate ase ama no ne tentabodan ne mu ene onom abobo wonom kioso twabi ma mentwabi nkakrakra ene onom ye ebura wo buru ni nyina chimani kokoma wanyem na ye buru no wo kwa wato baabi kura wonni onru hospital ni nyina no wasa afre busa se ge ne de waanwu onyankwa ni nyina na ba ya nda so te hu enti sebe sa ba we ye treat ni good ye treat ni bad nenemre kura mema ebo ma ndia bi wo ho sebe wadwini ni fie enemre mu 21st century way 2025 na be ma wo tere won sa akoboba wonim nyansa wadwini mu sebe hifa ya ye kase obi ye kurase ni enya se wo free ebia ekura be kroketuam se eho ka akwa okura ba akope enti eho ye kurase won na ye kurase ni odabi wonne ye your actions ene ma wo ye kurase ni enei enya de o free ekura ehye kwayem light nim na ye kurase ni o eye wonne ye woti kumase ha edwo ha ya ohima ya santo akurum besiase ya nie na wutumi bo oba ema oba yese ya unye kurase ni unye kurase ni bema woyɛ bɛrima na atene nsa oba so a woyɛ kurase ni wonne ye ne ye fun woba ne ye wade enye ye ntena ho ko ba bi nam kom ba bi entene won nsa mo no krachi we ye kye ne obedam I'm telling you say ye kye ne pe obedam ajakwa me busa dia opeso busa afia pagati na ye busa wasam kusa wate kusa wo se wawo miensa dada na woni be ma wo so wo mienu nkula no omo wo nchen ana omo ba fifo mpacho mu de omo nyina de mienu na wo menchen nketo ni mienu timpanyimfo no de panyinu nso ewo besiase but won ti menchen be ma no ohwe omo enketo no mano da ohwe omo ba yanketo no so e ba panyinu de oba ho man kese bia ekom di na na se yo timi maniska edo twadwane di adwuma na mabie no eye wo na wabie ana be ma ne dia ana mumie no nyina na mabie emie no di ye dia asase na yi ni wo so no ye hwan dia mpacho asase wura no wo na akoto ye kamu no kre anti mesi ya ma ode jano mesi ya han ye mo han ne sen na be ma ne sika sen ne wo mpacho ne han ne dia ye mimi sika na mde kwaje ye sen no eboboy no fa no magu nti ba mu ho na moda mpacho ena ne ma me sa betena mo nchen mpacho da etwa to kura woni ma me no wa ase no enya akasakasa ya da ben ngose manti muene mpacho bisa woni nya akasakasa cha na ukunu ya o ye den onkawe
on support obi a o support o maame no na ya de ho nso nti na ma wo ne wasene nya akasa no kasa ebi a me ba ne ba ho no se ebi a ekom dina na ebi a mi iska mana be man di drum be o kwa adwuma nti ne ba no abona mane se wo ba ne ba ho no amaniska uyi ba ni musika ne bi ma no se be okunu no won hye na se omo ya na won twa bia eya ne bufu dabi ana me dase me dase oba de acha me amema onso ensemisa kwanya na onso bisa afia kaniema ba ko a ukunu ne de ye wa ye miensa ye o ya pa ompona no de ye wa ye o ya miensa pa kire me ipa cho de o ne se ba ko mpese me kasa obi a aha ba ko no ene tu o maame nso a wote ho no maybe am kopejo maame na semba ne nso ada na ebufu na de to so miensa de twa to fa ba ko ka me ho asemba badabi mienu ana mense sisi waka mienu asa me pa cho de yo ye wa ya no ene o se maame mfansa nkama no ono ni problem o no o se mfansa nkana wa no ada wo de nsa ka wa no aya na usuban te sei da bi nyehwe wonya hwe anko beka se mfansa nka wa no menyehwe ana wo no mane boka me pa cho de bi Africa eniema mien ya odian bi na wutwa apet da bi adonko yo kaniema miensa ode ye wo so wa ye ode pa a kire de we a wo si yankola no ene ni se bufu ma ya de we a wo si ne me kasa o treat me all right but se bufu bad ya nti se do hwe nkwada no wo ye nkwada no ene de sani o ye wo no abra ensanka fa ba ko ka me ho ene se mi ye bibi nso a ode mame sa but no quick temper within short time so bit me makasa within a minute na bufu aside me so me ntimi control and say wa hunu sani a wote nti se obetumi ne natena me pa cho ai ntimi enche no akwande e chene de ye beche no watu kwan me anu ba me oba we de mesre wo tobo wuni nua ba ma pa cho mo bi na me pa cho se me ma ni gina ha pa eno o ma hwa me ayo mu nua ba sei won mo bro 20 wallahi me I'm not encouraging bibi but me busa na sem keke se me Krobea meti hai jatai na sebe meti ha na me tu ka free kumasi akoduru bu ase kura na minim se maduru bu ase na me nia ba nie na mabusa busam de wode aye me nia ba nie abaya unia mema na hunu dia boy ne dia ayewi pacho ai enti inoko enti omuhu ya ne nso oma nka hwe anye hwe oma ama besiase omo ba ho na boy ni wo ho ana na boy ni ho no wo ho enti oma nchia ni good morning and good afternoon kakra bi kura omo ba midnight enwe around be 7 mo enti one ba oma ama ni good night kakra kura minu aboy ni bono na nimu ye say bi dabi oma ama ni good night oma ama ni good night na ne nua na wo kan we de me bem kakra mimi ni ho wonna ne wo ho ne maaya bra wanim wonna ye be ma ni mo dura wo ho no asamba ya no afre ante asamba ya no afre no aka okoka na we didi natem na we yi didi natem yes enti amana asam ka no ayedin ena me so maka kire mo se me pe police asem enti mu de wo bia mfa ne nsanka no ene eda bia me kura me kunu kasa wo man kwala yin kwohwe no na me se me pe police asem ahwa na wo mo akoye de eno ye mfra ne hwe ye fra ne good night good morning good afternoon enti wo mo koma ne good morning kakra enti ama ono kura na afia na asem ka no aye ne den enti se bia be ma na di nkwasi asem a kire afia no no omo koka no na ono afia na ko gina ni kunu na chi no omu odi ni nua no be me ya de na oji wo wiase enti soso ampa oba one neti ene na wo ni baby mama
atumi ahyenyame anim abobɔ no manafo ahon sei bɛka se ne atuya ye no sɛ nso ntomago ne abobɔ ahye nafo no mu atumi ahye n'anim aboro ne sei ama na nso hɔ asa achi na se wɔ fam ama n'anim nyinaa na adwudwi so bai situation a odisi hɔ no manya wo mɔbɔ abusua wo miɛmfa agronto nkyɛn bibi wɔ hɔ no ne ɛyɛ mo mɛyɛ nwen ho sɛ soso ampa sɛ ne ɔbai kan ɛyɛ no korɛ pa dia ne na bɛma no wanyade sɛ nyɛ no korɛ nso dia ne abrante no mbra na ɔno so mfa n'anum nsɛm ba metudwa ɔno so mmeka ne nsɛm na yɛ saa dia sɛ egyina ɔbai die so dia ne mbra ne ne bedi ɔwɔ sɛ mbra ɛde no korɛ ne to bebi a no korɛ ne da na no mbra ne di na wei die ɛyɛ too much Ghana ye mra kratia se be ma betre ne sa ba oba enfa ho ne mfumso a waye eni ho kwan se obe ma tre ne sa e wo ba so se bibi nkoyi a eno nti e na mpanifo wo no omo siesie e ma ne kwan se nka wo so tre ne nsa e de ba oba no hwe sisi a hwe oba ne situation wo so ya wa ofem nani kura wontumi ne wabie aden ye mema ne bi ya masade we aka hono omo ye ma omo mistake bi ombe no asai mema nyina obi ka ose mema subanye nso ebi mu mi ehye na sa suban we si yekoso a emoaye yen dwen afoforo ho ye obi ayakayaka de a yen nyatema efama nipa no na yen nyina ye nipa obi ate yaw se ne wo se wo de blade twa ho a ote yaw na moja ba no saa no nso ono nso ete saa no nso ne de ete wo de blade twa na moja beba na be ya ne ya nso yen nyina wo pare wo se a moja na eba timumi enhwe ye ho yie yen nyatema efama afoforo na ebe boaye ebe ma asundwe atena ye ntem be ma ne mbra no mbra meche nanum ono so emfa nanum nsem mbra metudwa se na ebe ya ebusua nyina de anije ebe tena asundwe mu medofo ebre nti me de besia kopem se be ma ne beba no ye de asem no ebe konkon ho no mu aha na me de besi da se ne ebe sanso ehia medin no eye na na akosua de pa emergency Ghana TV enso na wani guso a wo she ebusua makram. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.